me de be so mu sa from to breakfast ya e wo HYTV so ene na wo hwa ene e ye bronya da na egusu na ye di no nti December ya ye wo mu die aka to na praw na ke se aye boja ye enti ka se bo no ye de mu ansem ababa abesomo na di mu akotene a wo betie adini se dwumakuo bi a ono e wo enkran potam a e from Royal Palm Beach Hotel won no ode wano di sem bi aba atudwa e kire won panimfo a wodi won nim na dwumakuo bi nso atoto bi yie e di amaga na mampanyini ene naban eno nso ye bebo apro ne yakomu nsem e di abasomo afemo somfo atwa rambo ena wia me be pikan from to breakfast e di amawo enti debre na mentwa me hombra na me ba me di nsem ni mo nkyeremu asomo Yamamo akwaba aba HYTV and York FM so away from to breakfast here and our so are making kind be Ediama wood. Na yakwa piema na yakopiem awala Palm Royal Beach. Eho aye company kasia eho no ene yesa ne woba enduane die ene baabi a wobeja na na baabi a nimpo no betena no waye conference a ekwan eda ho ede mawo. Na won na CEO a wono ede dwumakuo ya no wadwuma yefuo yi atobi Ediama CEO ne se efiri se wo ba so efiri 2018 a wopanyini ne nsam aso ya enka wo so wo kwana humidie mu no opanyini anko na ene dai no andwumakuo yi kire se sani anka wo bia eboso a na ne wo tuatua pension pay kakra adima wo adwuma yefuo sani ebeya adwumakuo yi ekwa humidie mu a obenya bibi kakra no wane wo abusuafo akwagire no ena no enkosa emfama wo eno nti wo ma yetuatene ade atia CEO a wono ade sa adwumakuo yi ano na wono ena ne din eye abna kopi aboate aboa wono ena ye adwumakuo yi CEO a wada wono enti ene de ya make side wo ye adwumatene se e wo se wo hwe na wo yi CEO ifuru wono okọ ne mpanimfio so na dwuma na obedi ye na ye won fa nso wa no won kofie sanye be ya obenya foforo na ne wo beba no nso no ode dwuma pa ebebu akwan na waboa won na contribution na wo se wo ye ade ma won na wo ko ahomidie mu a wonya bibi kakra woni won abusua die no obehwe se ebekoso yeso akase bone so ade amamo na wonyonyamfo a wono aye ranking member ewo ema fair na first wono na da committee ya no na ne din ade Samuel Akwedato Abrapa aye na ya nim se wono edi mukunkudan asanso ewo NDC amanyokuo ni mu na wono anso ana akabi akire Ghana mampanyini na adodankwa Akufo Addo se wono de wo susu se ya de wo bebrebe ane covid ne ne akeka ka ho eba wo man mu no enka wono de amanfo tukwan ekọ Dubai ane mmania bebre ekọkọfa dwumadie ane sika ane dwuma wo se wo die no kọ adeba eno ntinu sisi ano wo twa Ghana mampanyini se won hwe se won ma fly biara entuo na won wo kọ Dubai kọfa nyema ne ade no won choku e wo so kakra efi se tani ebeya yade no ahobrafie no ebekọfom ansa na ne sese ekoso no akoto e wo oman yi mu enti onyonya fo samara brakota gato die odina no di sam atudwa ase Ghana mampanyin na ban se won hwe na won ma pray ye tutututu basa no ensa nso enkoso bie yeso akase bone so ade amamo na ebunada a yetwa mu an ena na yekopia wiem shan bia hode a na kese ye ka na kese Kotoka International Airport eho ena wo manka bia nhyem omu wo ho na mu se bag bi aba abepie wo ho terminal 3 ho eho na bag yi bepie ye na no na mpanyimfo ye nhwehwemu se wo mu hu obi a wo kura sa bag ya ma bag yi apie wo ho yi enti wo kofra asojafo a wo bo wo ho ban e wo airport wo se wo ma ye nhwehwemu se ne be ya wo behu se bag yi bibi e wo mu a na no na mo de bag yi e ko ba bi a wo se wo hwehwemu na wo hwehwe se ne be ya ato ye nchen bi wo mo ye hu no eni ese bibi efri mu na di po na kese de asema Ghana for kan se ne na etuo ena ato ana agwagu bi ena ato e wo airport wo na no na mpanimfo a won ene wo hwe wo ho no wo kire se da bi wonya abotre na ensam ya ekọ social media
no one trust no nya twehwem efirisa bag ni be pie ho no omo abo apro say wo so omo hwehwe bag ni na ma bibiala eni ho na ato ya no na no nkyerɛ say ye bombo na ato na Ghana man obi a enka na koma ento ne yam efirisa enyuma pa egu akwam omo hwehwem say mpo no say ye bombo na to wo ho a omo behwɛ say emma Ghana ni bia eho enka enti yenya abotre enka ma wo Yabuso eto akase ebonimu adi amamu na party won afro gum party na kesa ya ka ni aka Ghana Union Movement won eno twa won ti ya afro gum wono eno ni onyam fa woda no aya chirabosom eno na ye nyina ye nim se woda sa adwumakuo ya no na won so atoto bi adi ama Ghana mampanyin ene na ban se a wo man eba ya na ba bia na wo man ye pem na Ghana mampanyin ama wo man assign na chi akoduru ba bi ne de won de wo susu se eno eboa enti wo de nkratoo emma Ghana mampanyin na de dan kwakufo do se won hwe na se won fa nyuma pa ewu akwan a wo be sole na ma ye tuatene kase ade atia Ghana aban ene MPP ban ni nyina la sane ebe ya bo betoto won ye na yie enti wono gum party a wono woda ano kira bosom de wo be hwe se Ghana mampanyin na pan won fa nyuma pa ewu akwan mu sane ebe ya wo be hwe no man yi entutu ye no ade akoyie sane sa obetu no afrade so emre na aka no wonanim ne de won hwe ama won toa so ebu wo man na chere gum party a woni onyamfo kira bosom eda ano ono ade ye hwe no se woni na nado fefe wo chia no na de ye nim ne ba ye aja obi anka bia nhyem no wafa na nado ho echimu kakakra ye hwe so ha se na ye ntwa ye ho mmra na ye ba ne aka no ye de atoa so ade amamu Adi chemu nsem de Nyankopon nenim ne mu nsem ne na de yo de minu mienu na ya ye di huduma pa enti no nsem a esi anajo esi anwumre amache ene de keka nyina no yok morning ya boa no se kasebo ebi so eye paper review ai de ba be somwo bo wode asa obe hia eye me okamafo Clement ene ma bedafo ewo yok morning so every Monday up to Friday 6 a.m. na fe yemfa insema esi wo manim nyina emesomo yebekọ amama nyina so yebekọ epuye ne atoye ba bibiara asem no hye no yede beba na afe minu mienu ya dwendwen ho na wahu oman no ne kanko ene ne bobre ba bia asi afa shiamen na yendwen oman no adi chemu nsem de Nyankopon nenim ne mu nsem ne na de yo de minu mienu na ya ye di huduma pa enti no nsem a esi anajo esi anwumre amache ene de keka nyina no yok morning ya boa no se kasebo ebi so eye paper review ai de ba be somwo bo wode asa obe hia eye me okamafo Clement ene ma bedafo ewo yok morning so every Monday up to Friday 6 a.m. na fe yemfa insema esi wo manim nyina emesomwo yebekọ amama nyina so yebekọ epuye ne atoye ba bibiara asem no hye no yede beba na afe minu mienu ya dwendwen ho na wahu oman no ne kanko ene ne bobre ba bia asi afa shiamen na yendwen oman no me pesa me who say I have no feelings at all. Is there anything more challenging in life than relationships? Maintaining long-lasting relationship is a challenge you must all relate to. And this is why you should join me, Nanaya Apia Jr., right here in the studios of HYTV, GH, and York FM as we deliberate more on relationship issues. This is where broken relationships are sealed or repaired. On this show, we are going to talk about dating, courtship, who cheat most in relationship, and probably some of the things you must consider before entering any relationship. That's also only the baby so I am a baby. Into point, listen. They like no matter inside, there's no more money. But only the only time baby one they are really supportive. But if I'm and what we want say, when you have man say Oma oba attention. Kana like on himself when you want to stay calm.
Or you focus on. Who catch her and I want catch her? A simple question. I didn't say. They be me bow. Okay, man, can't you? I don't think I know. But yes, I also catch her. That's our point. Yes, our point. At the point in the inferium. The inferium is a minute ago with her. You can't be a what you say. Wouldn't say did you know Tias? I didn't know can't tell me so. I mean, Tias, I mean, no one leave you. Don't miss out right here in the studios of HYTV and York FM as we deliberate more on these issues. Stay tuned. Don't miss it. Yamamo akaba adeshimama woda so ehwe from Tubrakasia ewo York FM ani HYTV so yeguso atakasia bono so ade asomu na yakwakopiam ewo abrono no one crampose mu efe wo East Legon ewo ani onyamfo wono aya president ade ma Trinity Theological Seminary eno aya dwumakuo won so kire wo for wo se wo ye asori dwumakuo kakra ewo East Legon ne mpotam ho na eno ana president wono eda Midini Johnson Kwabena Asamoah wono so ade na no disem kakra to dwasa so wo hwe asofo bi ni nnuanom asofo bi a wo ho na so wo kasa wo members no ye sofo na so wo di doma no na so wo kasa wo members no afiri wo asode akwa wo nyanko asore na so no nti no hye ase asa wo bebrobru nnua na je so wo bekase wo ndi a na je so wo nya asore papa yi so sofo papa na wo firi nyame enye nyame na afra wo no wono Johnson de wono nam se wo firi nyame nti so obi e wone na ase se wo ya asore ba na so wo firi wo na so ko ni nnua asore a onu de osusu so ni ne nyame kro na anya som no na ba bia wiase ekwa akoduru de ene wo nnua bo se wo nya abotre ema wo ho na wo de entete pa ema wo asore ma no na no enkyere se wo bi firi wase na so wo asore fufuro mu a na wo se wo de empai ma na kase ya ka na kase curses adi gu wo nyonko anasa impo no wo sore ba ne so enti wo nyonyanfo ise entwe yie enti sofo biara wo yesa na kase wo ye fake o free na me ana braje kwan makase boni mu nsam ye kenka adeso wo na kase bonya na ye bomu no nti kase bona ya na ye chewu ne ade ama wo sani eba ya wo be hu kakra a ekoso na nya kra sa ya de ya na York FM ne HYTV adwuma ye fo de ya de ye holiday krampa ye be adwuma ebe som ye man na wo hu ne ekoso e wo man mu ensem adi makotini a wo ti ye ebi ne se na kase ye kopia man na bana da ebo terminal no ewo Kotoka International Airport tamna 3 ho na kase tutuo bi ekwo wo so ho na no nchesa bomb na eba o man Ghana mu enti social media ntintan fidie ye nam so se bomb bi akasa ewo ho no enye no kure enti obia enka na koma efa nto ne yam na omo wo ho so mo beboa na o man yi ya fa ye ntuma pa afi na nyasa wo ha ene de beto Ghana man sanso na dwumakuo won afra won Ghana Union Movement that is a town che wo afra bo boom party anu tiabusum ada no ono nso na atwo bi ade ama Ghana mampanini ne na ban se won hwe yie na se wo hwe wo buo man na de a wo mu no kwan pa so nyesa amfie na aka won hwe na mampanini won twa yie obeyi no se atwade na wo fure abehwefom ana kase bo no mu kenkan no me de abasomo Mosonfo atwa Rambo na me de dwumadi a wo chia me da kenkan ama wo TV na kase production team no nso ebo machi dom na me de beda wo Benedict wono ewo MC anho wo chinchim fidie no ade ma ayen na kase Clement enso na ye senior production team manager wono awie wo bo ayen no me de kase bo ne ade bra mo na kase de biada no ye manager nso ebo ye chiri dom so obehwe na dwumadi a ye bedi wo ha no akoyie Kofa by mama hana oni ne ho kafo sa akode omo nso eboa yen se bibi biara no so mo hye ke na ema ne koyie awie kase ebo no ana bra ede kan ema me sonfo atwa Rambo medi musie afa igusu na hwe HYTV ene York FM ne woni amapa ede mamu makrama